Yeremia ti aduasa nkron. Na wofa Yerusalem no. Yuda hene Zedekiah afi etoso nkron no. Bosomi a etoso du no so na Babel hene Nebukadreza ne dom nyinaa ba Yerusalem beka no hyemu. Zedekiah afi a etoso du biako no. Bosomi a etoso 9 da etoso nkron mu na woburi kuro no. Na Babel hene mapon ma nyinaa ba betena mfimfini ponkasie no mu. Negal Sarisa, Samga Nebo, Sasikimo a oye Rab Saris, Negal Sarisa oye Rab Mag, ne Babel hene mapon ma Akan no nyinaa. Na Yuda hene Zedekiah ne merima akofo no nyinaa hunu won no. Wodwane na ofiri kuro no mu anadwo ohene turo mu kwan so fa oponkasie mu afasuo mienu no ntem na ofiri adifa mpapre mu kwan so koe na kaadiafo dom ne tii won.